Principal Director, but we landed us in there so well done for some meeting, but because of that, it's a painful. They give to Papa, Passer, and for me, and Nalan, didn't say, young Adusia, Osra, and I'm Rantua, Maba, and I'm Montain, na Yamabrua, and Sepata, when you answer any award from so you say the opportunity is not prepared for them. Even if it's there now, we'll be between one and a mass year. Now, you're trying to enter them as well. Yeah, don't be a first in the world. Now, it's your bigger across the better, Mikasama, of course, if you are a woeful, so one rule less go. The then say one of the programs. The man, I will go. I can say that anyone and more programs. I want to make sure. And see, I want to be aware that's homework. Now, but the other of the case why you assign now, because stakeholders, the community. Awofo assemblymen and boy get a couple any teacher follow but teacher follow what's running from 5 to 8 to 3 to 2 BBA. Now the number of hours are Friday to fear once it's a host. It's a additional no I will say it's ever now maybe I don't benefit something now. Why me work as and it's just an idea. I'm not sure whether my colleagues will buy it. But yeah, a creative an education board will go back. But sit down I would want them to now have a sub community of excellence committee. Now what I share properly what interventions are as well as education board will report to about even if they said it wouldn't just be a talk show. You know, and I'm on to I can't fool you. What may BC na never way as a friend. So I know you're spam. So we're supposed to have a spam program. I never with their father, and I read you, Mrs. About now, you have their father. Maybe me committee from was there. What came in the Befena spam, the spam there, a school performance appraisal meeting. Social way, Fabrasi, to buy Fabra. Peja way in Abasupo and the Cassation, the Fena, Ayena, Yoko in Nimulu, opportunity. Yet there was this is about the Casa, but that will be about Adamas says a program, whatever was about. Sorry, or somebody my family would do that in tell. Nana Puku. Chairperson in Casano say the beer we actually might be a year more program for family. Communities of excellence. Give me this, I will fool me na anka Nkoma Junior, Anka Mubaba, Bunkus. Namone, I will follow about class. Namon about this year. If you saw who you are, if you are him and so, Wabafia in fun. A baden, or chair about the word. A baden, as a banner, it will be plan or chena, will be Obatiasi. Okay, or the schedule. Abu France or I will go local school. Obama, Abu a baden, now Abu Fano will homework, and now help here. Big me, the man, aka. Teacher, why anything we do school where you do?
na deɛ aka ne awofo no mɛsrɛ mo sɛ mbɔpɛ bere na mo ne awofo no ahyia na deɛ ɔkeka kyerɛ yɛn wɔ ha yi ɔkeka akyerɛ awofo no na ma obiara nso so ani aba ne ho so wɔ ne ba ho ɛfiri sɛ menim ni sɛ woba yɛ dɔkta anaa woba yɛ wɔdibea bi a wode kyerɛ a meba dɔkta ni ni o meba lɔyɛ ni ni o na mmom wotumi mfa nkwa nkyerɛ sɛ meba amrɔba ni ni meba odifo ni ni nti bɛhyerɛ awofo no sɛ wɔn a wɔn ani nso mmra wɔn mma no ho ɛfiri sɛ ɛyɛ yie a ɛyɛ ma awofo no ɛyɛ ma community no ɛyɛ ma kuro no na abɛto Ghana man meba ha yi mehu sɛ tikyafo no wɔ ha anaa nnɛ de wɔn ho nyia wɔ ha tikyafo wɔ ha tikya ni baako na ɔma ne saa so na tikyafo a wɔwɔ kurom kuro bebree saa de na maame kyɛ wɔama wɔn ante na wɔn nyinaa bɛhyia mu ha ɛfiri sɛ deɛ ɛkɛn nso ɛfa wɔ ho me board member mene ne wɔ board so na Mampom research school ɔyɛ me board member me board member na school mu asɛm ɛnya me paa baabi a meka ho asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wofra no wobɛkɔ m'anim minister baeɛ no ɔmayɛ te ase sɛ ɛfiri class 2 kɔka nte class 5 ɛfɛ class 6 2% pɛ ntimi ka ntimi kyerɛ wo for the whole Ghana ɛyɛ mmɛyɛ wo bɛbi na nipa 2% ɔyɛ sɛ ɛbɛyɛ mfeɛ bi sɛ bɛba no de ɛsɛ yɛnya 90%. Madam, 1% bɛfa ɛbɛnya 90%. Ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ asɛde o ɛbɛsɛ sɛ awofo atikyafo ɔmanfo biara yɛ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ ma ebi ti ma fɔ ɔntam pɛɛfo ɛda mo ase. Enti ɛsɛ minister wɔnyɛ mistake koraa when he decided sɛ afei deɛ ebumasua baabi a ebi sɛ nana mo ama mu a ɛnyɛ yie suggestions nyinaa ɛna mo de aba na ɛm sɛ wɔahyia mo ho bebree nana ma afɛhene ne ne mpanyinfoɔ no bebree ɛbaa ne hɔ ɛnum na oyiyi saa ideas yi ɛde yɛ saa community of excellence it is come from yɛn nananom ne yɛn mpanyinfoɔ no hɔ sɛ nananom ama mu a nokorɛ ɛnyɛ yi na awofoɔ ne deɛ no a wɔkaeɛ ɛm sɛ mɛkasa mɛti mɔ kakra awofoɔ ne deɛ yɛhia wɔ mɔ papapapa nana because school ne nyinaa ɛyɛ fii ɛno a yɛkɔɔ asutware ne ɛyi nea na wɔn kaa ne sɛ nkɔlaa no sɛsi a no yɛhia wɔn abaa wɔ sukuu nti ama nkɔlaa no sɛ nkɔlaa no ayɛ sɛ nkɔlaa no ayɛ sɛ yɛkɔa ne yɛba abɛsi nananam so yɛkɔa ne yɛba ne aba abɛsi awofoɔ so akwalaa no a ofifie a ɔreba ne teteɛ bɛn no kuta asa na ɔde wura classroom teacher ni deɛ wɔhyia ne kakra bi o wɔde kɔ wɔwɔ deɛ bɛyɛ mmiɛnsa pɛ wɔ fie wobɛwurawura one classroom nkwalaa a ɛwɔ bɛyɛ 30-40 ahe ɛna teacher yi bɛti yɛayɛ apart from sɛ ɔkyerɛ history ɔkyerɛ maths ɔkyerɛ English enti dodoɔ no fa pem na gyina yɛn community no so a awofoɔ edi na sɛ awofoɔ wɔntumi afa wɔn ho anhyɛ akwadaa ne teteɛ mu ɛne n'adesua mu a ɛdeɛ na wɔpɛ sɛ ɔba ne bɛyɛ mmemme afa bi wɔ nnura ɛwɔ sutwaeɛ woba most of our private schools ɛnna yɛn a yɛamakɔ aburokyire da wɔnim sɛdeɛ ɛwɔ education tie awofoɔ no role a wɔn play ɛwɔ abofra no modern ball wɔ school mu no I can tell you say it's more than 50% and na teacher no so egyina awofoɔ no so wɔn a wɔwɔ private schools kakra kora wɔ Ghana ha kora yɛnim sɛdeɛ wɔtetie akwadaa de homework bɛ fie a wo as a parent anaasɛ guardian wo de ewu akwadaa na yɛ awie no sɛ wo na wɔbɔ ano sɛ na wonya wɔbɔ ano wo ɛsɛ wohwɛ mu wahwɛ mu awie no mɛdɛm mu sɛ wohwɛ mu ɛwɔ sɛ wo sign wo signature most private schools wɔ Ghana saa na wɔyɛ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ wo awofoɔ no wo ba na deɛ na wɔde yɛ ba no woka ho in a way we are getting you by force
to be involved of the progress of the child. And to the side, now the other. Every term, there is a day, your child will say, I will biara ebeko akolani school. Inti yashisha, over 9 o'clock, over 8 o'clock, over 9. Sa bia, over na o masalai e veranda so. Your friend the parent teacher engagement. And to bako na obano ni book nyina ye gugu di table so. Akolani ni go. You can choose say o di abara ka friend bako anase o fa ni ko. By a person who banner book be a year to a tables over from A to Z. Now, your person will be a question. Never will repeat the house or yam. Who was a question? I didn't tell me banner has a wine idea. I didn't tell her I say. Now, teacher Nina or yet involved or bet so needs that. Now, what's now besides the mayor the day now we are here and I see. We want parents to be part of the progress of their children as far as education and moral are concerned. And this is Nana Ebejensen. And this is our follow community of excellence. Almost 60% your money. Nya kana ye nana ne mpa before there. Asa ya Ministry of Education say you see kai. Na ne metimi aka acheche wo re kakra so de say enne de se ne be kai. Yebeda ye ho adi senia Ghana Education for Ghana Education Service for also eba ye ba be chese on nia ye be ye ene nia ye pese na nana ne pedi for so ye na ena edi ye eda ye ni mo enche bra ye be ba ye ne baba betina se yesusu ho se ne be ye be bodwa kese ebi anana no beka se de ebi ene mo ma ya wada mo bra ebenada ene de mo mehia edwadifo nko a ene de mo mehia ebi anana ahemafo mo mehia parents ye ne mo betenase na ya draw sa plan e wo ye ni se de be ya all target groups within the community no reach out to them. Send me no a teacher for no sorry yeah for no you want church say so quiet you don't be film send me ya mpala homework any wo mo de mbo school no o so de wo be gymna and say sanya e pese e ba the school mo ne mpala yes tie da masepa o ma dwenche okay BBF say what you homework ne ba abufo ni hwe was small girl be our class. Now, I catch him say, Daddy, I need a phone. I said, how do you need a phone for? Also, we are now learning on the what's it Google? The woman of homework now, some of Google now, I share homework in all year. But say, you say, you may work for private school. You may work for government school. Or better when you have food, you know that I Google. No, so you know, I'm some fair man. I should buy him the food. I'm saying, the first day I better man. Or the second, or the third, and the second. This for some now, or the first, or the food. Then you prepare so the business species in France, so the first will be food. Now, Fire Maya, I want to see and one of them about Tini. Yeah, can only I'm fine. So, to back another your private school, they are opening more change. Yeah, if the best time for tell you can not about to hear, but I must be soon to ask. Pala, you want. And I walk, you know, a different. Then you say, you are free. Say, I've been like a more Yamasa, will be different. Now, yea, old time as he asked for the example of we are. It's not as yes, every digitization. We are digitizing the education to make sure, say, the 21st century that we are talking about, the 21st century children that we have, we can manage them. It's a teacher for them. And Pala, so they know me here. Because Canada, they my homework, they are talking about the board, so they're the sample. It's as I say, say 2 years ago, some minister Emma free laptops to our teachers. One more money, no money, Yasama, how to manage it.
COVID de ne deɛ baeɛ yɛhu sɛ ɛnyɛ blackboard so nko a na ɛsi esua deɛ computer so now nkwadaa no so hia nti yɛsesa nneɛma wɔ education hɔ a akwadaa biara bɛnya laptop ɛm sɛ nansɛ wɔda baako bi akyi tablets deɛ sɛ no because nneɛma no bebree wɔ hɔnom a ɛnyɛ sɛbe chalk deɛ ɛyɛ ɛna ɛnyɛ pen ne pencil ɛwɔ sɛ wokɔ internet no so eti sɛ sɛ wokɔ yɛ schools ne binom koraa yɛ provide free internet ama nkwalaa no ɛna for now yɛ set up modern computer labs a nkwalaa ne tumi kɔ hɔ ɔmo tumi interactive with even their peers outside the shores of this country adesua no sɛ we are trying to digitize ɛbɛda baabi no yɛde ɛbɛtumi ama akwadaa the certain phones or tablets so no abenya wofie a na ɔde akɔ ama akyerɛkyerɛ no ayɛ easier because ɛnɛ no ɛnyɛ tikyɛni a wɔgyina w'anim sɛ nko a na ɛkyerɛ w'adeɛ wobɛhu tikyɛni bi wɔ no ho a na ɔkyerɛ wo baade mɛda ne me agye sɛ bikuta tablet anaasɛ phones bi ba ɛyɛ a na broni ka sɛ security issues kakra wɔ hɔ ɛnam mmɔfra nti yɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa nkwadaa no they are running yɛyɛ nante but ɔmo di ka baabi sɛ yɛ slow ɔmo down nti nneɛma a ɛbɛboa wɔn adesua ɛbɛma na yɛ easy ɛbɛyɛ comfortable na ayɛ successful in their lives I think sɛ ministry no yɛyɛ it's also on us to also decide and advise us as to what to do yɛda mo ase. Mpanyinfo a maba a mo deɛ mbɛbi sɛ mɛde deɛ question menyi yɛ de so mɛyi kakra na nea moreyɛ yi anaasɛ dwumadi a minister de no akɔ menim sɛ moyɛ auxiliary of Ghana education sɛ na dwumadi yɛ adeɛ pa minister de no amanfo yɛ na mpempem sɛ aban foforɔ ba dwumadi bi a aban bi ahyɛ ase a ɛbɛtumi apoa yɛyɛ community engagement yɛade papra aso wan no ho wan yɛ kyehyɛ bi sɛ obi aban foforɔ bi mma na nkɔba sɛ dwumadi a mahyɛ ase a nanom a yɛn wotena ase yɛnim sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa Ghana man ɛne yɛne various communities why is she here? Big man legacy. Me so the maybe new policy. See, let's say, what you want to know? Opa, money minister. Na mo nyam revenue. Thanks. Then you are here. Big to big man legacy. At the part, let's say, yes. Every year, yeah, Mampo, yeah, every branch Mampo Methodist, many SMC chair or nti ade baako a ɛyɛ ahohoaho a na ɛmɛni de sɛ abibie ma mɛto nsafrɛ awofo no wɔba paa ɛma ebinom wɔ hɔ koraa wɔhyia me wɔ kwan so wɔtumi sɛ nana na daa bɛn na yɛbɛyɛ meeting anaa na mmɔfra no ɛwɔ ɔhaw ɛwɔ awofo ho ɛsiane sɛ yɛhyia mpɛn bebree ayɛ programs nyade ama mmɔfra no awofo na mmɔfra no bi wɔ hɔ nsɛm a wɔde ba wohu sɛ wɔnya nneɛma bi anka wɔbɛyɛ but ɛsɛn awofo no mmua bi ɛyɛ ɔhaw na asɛm ne sɛ ɔwofo a ɔnte adesua ase no ɛbɛyɛ dɛn ɛna wɔtumi aboa ne ba because ɔnte ase ɔno no wɔntumi ankɔdu pɛmpɛnso bi a nkɔbɛhu ɛso mfa so de nti sɛdeɛ ɔno no ne de kɔpɛm no ne ba koraa tra ne kakra nkɔfo sɛ hɔ ayɛ yɛkɔyɛ program ɛwɔ Dodowa na ahemfo ne ahemafo no bi ɛde nsɛm bi bɛtotoo a in fact that day no na ɛyɛ Nana Manfahene ɛwɔ hɔ ne ho popoi ne werɛhoi saa da na saa de cheap ɛna yɛbɛ launching ɛyɛ community education wɔ ha na nsɛm epuepue no bani ɛyɛ mmɔbɔ
sɛ aban anaasɛ yɛrekan ka wɔbɛgyae saa ɛhɔ nom ama nananom ama wɔatu wɔn nan asi so ɛde mmerɛ bi a ɛbɛyɛ ketee ama wɔn apase saa mmara no a nka ɛbɛboa dwumadi a yɛredi ɛsiane sɛ sesei no aban no sɛ ɔde sukuu ama ahemfo no na wɔde ama yɛn ayɛ te sɛ nea wɔn ankasa nso kura baabi kɛse a wɔn na wɔtwe ne kɛse enti yɛn ho hyɛ dan ɛnha yɛn yɛtumi adua adwuma sɛdeɛ ɔsɛ yɛ bi no mmɔfra no bi nsɛm a wɔkekae no mpo no na menim sɛ yɛn ha de ebi ni ha meyɛ guanto ahemia ɛno nti no ayɛ a metae ne mmɔfra ne adehyia paa na mmea abayewa bi ɛde n'asɛm ɛbɛdan me a na ɛyɛ awerɛhoɔ a mmɔfra nketenkete wɔyɛ family planning nti no wɔnyem wɔn nso a wɔnyɛ bra na momma yɛhwɛ sɛ dɛn ɔkwan ɛna yɛrebɔ ato hɔ ama yɛn ba daakye ɛyɛ hu na ɛyɛ ahometew awofo no mu a wɔhyɛ wɔn mma no mu sɛ monkɔpɛ sika mfa mmra a abofra wo so kɔ sukuu ɔkɔpɛ sika ɛwɔ he mesrɛ mo no di momma yɛn hia ɛhia ɛne pɛ a ɛyɛ yɛn asɛde sɛ ɔsɛ yɛpia yɛn ba ma wɔkɔ sukuu wode abofra no aba wiase a woaso di kɛse sɛ abofra pɛ biara fɔ sɛ wode no kɔ sukuu na wowɔ abofra no akyi dɔ mesrɛ wo sɛ wokɔ obi o sɛ woankɔ obi o ho daakye ɛwɔ wo ba no mu akyikyafo da a yɛhyia mmɔfra no bi ɛwɔ ahuri mmerika asi so ɛwɔ ahuri mmɔfra no bi bɛkae boldly sɛdeɛ akyikyafo no bi ɛne wɔn da sɛdeɛ wɔbɛma wɔn marks yie nti yɛkeka yi akyikyafo mo nso yɛsrɛ mo mombɔ mmɔden sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mobɛsesa afi na mommɔ moahyɛ mmɔfra no ama wɔn nso wɔntumi ankɔ enti yɛpa mo kyɛw yɛsrɛ mo a awofo wɔ wɔn afɛ mo de akyikyafo wɔ wɔn afɛ mo de mmɔfra no wɔn afɛ mo na nanom so yɛ wɔ yɛn afɛ mo de a yɛredi dwuma paa nanso no yɛsrɛ mo mommoa yɛ na yɛn nso ntumi mmoa yɛ ma ho ɛda ase sɛ adesua ho mpanyin ahu sɛ ɛho bɛhia sɛ yɛbɛyɛ complementary education sɛnea woka non-form a ɛyɛ ade a ɛma kwan ma nea ɔntumi kan ade no watumi akan na wate ase na ɔde abɔ ne bra enti anka mɛsrɛ sɛ ebi a kwasida nso wobɛyɛ wɔ asɔre dan mu a yɛbɛnya nipa dodo ebi sɛ na wɔtwe mu sɛ ne bi wɔ hɔ a wofra wonya awofo no na sɛ yɛsrɛ asafo ni bi a kwasida bi wɔ hɔ yɛbɛnya nipa dodo na wɔn aba abɛyɛ saa nkyerɛkyerɛ ɛna deɛ ɛto so yɛbie awofo asɛm no yɛn a yɛyɛ akyerɛkyerɛfo no edi baabi a na yɛdi bi a efi sɛ sɛnea ɔmanpanyin ɛne ne mpanyin buae sɛ adesua ɛyɛ free na abofra biara nkɔ no mesrɛ me ka sɛ awofo ne bi wɔ hɔ a wɔn adan saa asɛm no ti ase wɔn ayɛ sɛ wɔn de wɔreyi wɔn biribiara mfa mmoa wɔ mɛɛkɔ sukuu exercise book baako koraa no ɔnkɔ bi ɔbɛka akyerɛ wo sɛ kɔ na aba nso ɔbɛma wo akyerɛkyerɛfoɔ ɛwɔ ha yɛnim sɛ exercise books ade na wɔbue sukuu a wɔde ma free enti ɔbea tam a wɔbɛ sɛ wo ba kɔ anim exercise book baako yɛ ano credit a wokɔgu phone so ɛbɛtumi atɔ exercise books 5 na wakasa 30 minutes na asa ɛno nti sɛnea yɛrekɛn abanse ɔreboa yɛn na ɛno nkyerɛ sɛ awofo ɛhohoro wɔn nsa wokɔ senior high school a obi tumi de ne ba trunk ne chɔbɔk so kɔ adwe nim sɛ abanse bra mekae sɛ head bi ka sɛ mama ɔde abofra no bɛwie no bisɛ sɛ provisions nyane no wɔsi yɛ mpogye kyɛ sɛ okita mindset bi sɛ it is so free to a point that he or she does not have to commit himself wode abofra no bɛwie a wosɛ bisa baabi ɔkɔgye provisions wɔ ɛyɛ na ebi wɔ hɔ a wɔnte nneɛma bi ase enti ama adesua no ayɛ biribi foforɔ sɛ sɛ yɛakyerɛkyerɛfo no kwasɛm a ɛwɔ mu sɛ there is apathy in the system teachers do
not want to correct children for the sake of their work. If you say, "Oh, Tia will back," then you will be there. Now, the friend of us is wow. Meanwhile, the mammy and the papa want to know what our friend will feel. Probably the brain, Papa, for Cassava. And she said, "Tia, the back, what's our fancy one Tia of Fra?" And she, Amma, I didn't say, Sapo friend bet you, say on Tia, Channing Cassano, you are not done. Now, so to the training, Papa, I will watch the man, and yes, I need a child. It's so what's Tia of Fra. The best say. Every baby, send your woman. I often see a woman to say, "You want our brain." If they say, "Yeah, you didn't hear me." Yeah, who got one in the way to it is a big problem for the institutions now. We don't know how to talk about it, so we are managing it. But parents should sit up and bear. And then, if we bring about this program, is there any financial obligation? It is a schools in the world, not a demanding posture, teaching learning materials about the regret schools and say, Amma, I will follow Akanadi, primates, when are they coming out? If you say, teacher, near man, what the better radina, he said. If you bring accountability, your father learning outcomes, you bet me as a school to a 1 year, said, or 1 year saw the child, only excuse not to perform. And a phone, 7 years and muscle. Every baby, Mr. Maka said, I will sound different. We are looking too much into technology. It is hard copy books, we are trying to me would be on internet. I'll print out for the hard copy because I want to use my pen. I want to underline. I want to go back and read. Say, I don't think machine this year. Because I say no investigation project with me. Now I didn't happen. Meaning how to retrieve it. I had to start all over. And technology. Where are the hard copy books? Children do not sit down now to read. And those who do not have the phones, they might phone the baby young. Now young no Google and definitely already homework. So we should manage how we insist more on technology and get our hard copy books for children to sit down and read. So what has our friend life to be in some kind of yes, so I can reading books. Good books. You read and enlighten, James and it takes those books. And I'll draw for Casababa. To say the friend in Canada, walk on internet around country. But sites, listen, more parenting. And you will be yes, will know a year you do when you now saw Canada. What shall I read? Let us learn a few things to get good results. Baby, your mommy, sir, a cassette discipline, any punishment. So here we look at you will choir, the woman say about a capanaba and a chaos. But maybe the whole year and Fatum one. If you said the court cage, every secondary school punishment, teacher the mamma, be real filter. Teacher, I know what financial accounting. Be the collaboration more class. School of a quite school. Be and one chamber. I know family Benjamin Chasey. I know second and no next day. Timoka or see you way. Now, me who you never had a man at Timuna. Never had a deal the year, Mena. One fat above a few pop. My dear, I saw a demo class build that. Every night of my bar. And Avia was saying. The year school in your country, they are relatively a very stubborn power class. Teacher, if you are back as a wit whip. One day, I call class of the when you are there, Namia said, as a follower, those were stubborn. Punishment of anybody answer me, man, reduce a more education textbook. And I may have a silent notebook. I ain't your man said, Uncle copy. The whole way there what textbooks do now. Now, I'm family of a man.
bosome baako ɔpɔn school bi a ɔnyɛ saa aberanteɛ sɛsi a mɛwo ka sɛ wɔyɛ medical doctor ɔse from that day no ɔkɔɔ fie a ɔte ho a ɔreyɛ no ɛna ɔhu sɛ dabi sɛ wɔ biribi papa bi a ɔbɛdwuma yɛ nti ne berɛ a na ɔresɛn no ne maame ne papa sɛ da baa me fie bɛda ma sɛ adeɛ a mayɛ masesa nkwaraa ebia na nka obi tete ne bi aba a ɔbɛde tumi gyina faako sɛ ne papa yɛ fire service bi wɔde fire service bɛɛ te ko no paa eti tete ne aba ɔbɛtwa no wobɛgyina ɔno ayɛ sɛ wobɛtwa ne daazɛ kora ɔnka no eti eduru baabi a yɛwɔ kwan ne ɛfa so de ɛdane dane a ɛnyɛ abaabɔ nkwa de tete kasɛ yɛsɛ yɛntwa baa nti discipline ne school a ɛno kora ne ma nkora baa na yɛtwa ɔmo ne mɔ mo sɛ no yɛn nyinaa anim sɛ yɛte fie yɛ ma ebi wɔ hɔ a yɛfa baa ka wɔn wɔyɛ ade na ɔha wɔn ne kyerɛkyerɛ a wɔn de ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ ne wɔgya yɛ nti abaabɔ no ne ne nyinaa na ɛkyɛ sɛ discipline sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ akwadaa na wotia ne yɛ wura na ne ho baabi na apae obi wɔ hɔ a yɛtumi bi tiri mu da mu a ɛdeɛ kawadeɛ no wogyae no koraa saa na nka woatwe na so a na anka yɛnti ɛduru baabi a yɛmfa kwan a yɛbɛfa so adɛɛdɛ mmɔfra no na yɛatenatene wɔ mu mepɛ sɛ meka ho asɛm na nakɔhyɛ ho sɛ na ɛfa sɛ ɛdeɛ na yɛyɛ dwumadie sei na aban foforɔ ba ɔno nso bɛyɛ ade foforɔ na ɔnsɛe no nananom sɛ wotie mepɛni kasa wɔka yɛ nyinaa ɔman hyehyɛeɛ mu ne yɛadesua mu nananom hemfo modi akotene mu yie paa menyɛ sure paa sɛ ɔmampanin bi bɛba kuro yi mu sɛ ɔne kuromafoɔ koraa bɛkasa abere a wɔnkɔ nana fie nkɔsrɛ kwan wei kyerɛ tumi a nananom ɛwɔ ɛdi sɛ ɛduru baabi a ne maame ka no ka galop no yɛ Ghana Accountability Learning Outcome Project ɛno ɛyɛ part of reforms a aban no de ba me maame ka ɔka sɛ big win ana abɛsɔ asene ɛyɛ big win na ɔmo UK no ebi a ɔmo project no ɔmo de ba sɛ ɛyɛ within a specified period ebi a 3 years ana yɛwɔ sika sɛ ɛde bɛyɛ saa dwumadie no meka sɛ ɛnyɛ aban no ankasa ana ne nsa na ɛhyɛ aseɛ sɛ buroni ne wie a aban no bɛ na ɔsɔ bɛtoa so a ɛgyina yɛn community no nananom ne ɔmanfoɔ de ɛbɛkyerɛ aban no sɛ daabi dwumadie wei a ɛbaeɛ no abɛboa yɛ paa nti ɛsiane sɛ abɛboa yɛ nti no yɛpɛ sɛ aban no sɛ mu ka sɛ ɛba ne saa nneɛma aban no ho susuanso a ɛwɔ so sɛ dwumadie a wɔde baeɛ yɛbaeɛ ne yɛaka ɛfiri saa tɛm a na yɛmfa dwumadie no maayɛ no akurapem mantam mu ha ebi a ne yɛkɔtwerɛ exams a na nkwari nya 40%. Ba ɛsɛ dwumadie a wɔde baeɛ no ɛbaeɛ no ama ne kɔ anim ama wɔnya 80%. ɛnam saa deɛ no nti no aban yɛbɛsere ahyɛ sɛ yɛntoa so aban bi a wɔbɛtɛn so bɛtoa so te sɛ deɛ yɛyɛka no mmara no deɛ wɔbɛtumi ahyɛ policy no ato hɔ but Ghana constitution no ma yɛn mmerɛ sɛ bɛdwa no kwan sɛ mmara no nso wɔn kɔ a wɔn nso tumi kɔ na wɔn nso tumi sesa eti ne saa ne sɛ yɛn tum sɛ yɛn nananom ɛyɛ yasodie sɛ yɛbɔ ho ban bi a aban bi sɛ na bi kankan aban bi aba kurom a osoro hemfo eti sɛ deɛ tie bi a na ne di yɛ de ma hemfo no sɛ hemfo no ɛne ɔmanfo deɛ wɔn gyina mu sɛ yɛn susu sɛ wei na bɛboa yɛn a ɛde aban bi ma aban mpanimfoɔ nso ɛnan gyina yie ɛma wɔyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ obi kan kwan bɛɛ na yɛfa so a obi kɔ sukuu da me a megyina me maame wankɔ sukuu da ɛda me maame ho atwerɛ ɛyɛ adwenkan ɛno koraa na mehu sɛ ɔtwe ma so na meyɛ ma yɛ sɛ ne bɛfa ho na makyerɛ nadeɛ sane sɛ saa da me na mekɔ sukuu ba na obi a me maame na ɔdi dwa nti me nkɔɔfoɔ me namfoɔ nyinaa kɔbɔ bɔɔl no na wakyema tena ase obi bɛfiri ne bayerɛ a ɔso tɔ ne din na kyerɛ sika ne sɛ ɔ nti na mehu sɛ wɔha me ɛna sɛ dɛbɛ ne mɛfa kwanya so na mɛyɛ makyerɛ wɔ kwan yɛfa so torɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mepɔn sukuu ba a ɔnka gyene sɛ mɛtena ase nkyerɛkyerɛ ma wo ɛna mekyerɛ no yɛ maame ka sɛ ɔse yɛwɔ adesua a yɛbɛkyerɛ ɔma ɔmo nom atwerɛ anim akenkan dwumadie no ɔn sɛ ɔkaa no wɔ mmiɛnsa kwan so
GES ayɛ Ghana Education Service wɔn mu dwumadi a wɔn bɛti complementary education agency wɔ yɛn kyɛfa ɛna Ministry of Education n'ankasa dwumadi nsi wɔn nan so ɛwɔ wɔn kyɛfa ɛwɔ mu na yɛn deɛ no complementary education no yɛn deɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ baabi a kuro bi a community of excellence na wɔ hɔ biara no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛkyerɛ awofoɔ biara a ɔnum atwerɛ num akan bia ne yɛkyerɛ na deɛma no num atwerɛ num akenkan dwumadi a yɛbɛdie no baako ɛno no ɔwɔ sɛ community biara community of excellence no wɔn biara no yɛyɛ complementary education yɛahyɛdeɛ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn atwerɛ ne akenkan sɛdeɛ yɛbɛyɛ a ɛnyɛ sɛ ne ba homework nko akoraa mpo a ana ɔbɛboa no a sɛbɛ sɛ wonam hɔ na yɛatwerɛ biribi sɛ ebi a na yɛatwerɛ biribi sɛ kura sɛ danger ne kyerɛ sɛ ade no ɛkɔ hɔ no ɛɛwu a wɔde wɔn nsa kɔka ebi a wɔbɛtumi awu eti sɛ menam a na sɛ yɛatwerɛ danger wɔ hɔ a ɛkwan bɛɛ so na mɛfa a mɛtumi ahunu ɛnɛ fitafoɔ kaa saa aba bebrebe nyinaa wotumi de wo kaa kɔ fitani hɔ na wasɛe no ne nyinaa ne sɛ yɛwɔ ɔyɛ kɔ yɛ bu kaa mu no kaa saa aba no yɛwɔ specify ɔyɛ bɛɛ bi gu ne kaa sɛ ne kaa bi gu design ɔmo de ne ɔmo atwerɛ ho sɛ yɛwɔ ɔyɛ type bi a ɛno pɛ wotwe abaa ne sɛ yɛ a ɔmo atwerɛ sɛ ɔyɛ type wei pɛ ɛne ɔyɛ ɔsɛ bi gu nti wode ɔyɛ foforɔ bi egu mu a wobɛsɛn kaa fitani a ɔyɛ kan wɔn atwerɛ no akenkan eti ɔtwe abaa no ɔbɛyɛ na wakan eti wei no nyinaa yɛ akwanya ɛbɛba yɛawofoɔ no sɛ yɛhwɛ yɛn mma koraa nso yɛn maame no bi wɔ hɔ a ɛkwan kɔ yɛfa so yusu mobile phone kuta wo yɛn bebree kuta smartphone yi bi baabu sa ne sɛ kyɛ sɛ da biara ɔyɛ no ɔbɛsɛ obi ɔmayi ne passport number ma me yɛkyerɛ wo atwerɛ wo akenkan a waa wobɛtumi asɛ bi obi number wɔ phone so a waa wobɛtumi ayi number no ɛde afrɛ abere a wɔhia sɛ woyɛ ɛnɛ obi wɔ hɔ a ɔde ne mobile phone kɔ obi hɔ mobile money vendor hɔ ɔsɛ me pay kora yɛ sɛ yi sika wɔ ma me wɔtwe wo sika bi abɛdɛ ne wɔhu ne nyinaa yɛ mfasodi a ɛnam community of excellence na apart from sɛ wobɛhwehwɛ wo ba homework no yɛbɛma wo teteɛ no nti no ɛyɛ akwanya a wo nso bɛfa so a wobɛdi bɛhu adeɛ nti dwumadie no ɛba no deɛ ɛde mfaso bebree ana ɛba abɛboa ɛtitiriw yɛ maame ne yɛ nuamaa no yɛde bɛmɔ mo ɔntɔ maame sɛ me ma mɛgya ama madam no nso obi a na ɔde atoa so mepatɔ na ɔka sɛ primaries ne adeɛ no sɛdeɛ bi kaka dwumadie na afei de ahyɛ aseɛ ne egu so ɛɛba nti na yɛ maame kan sɛ big win ana ahyɛ aseɛ because wontumi sɛ wo ensure education outcome ɛberɛ a incur some responsibility and also obligations. Eti nneɛma a ka bi a community of excellence school biara no wɔ no ɛho aka deɛ bɛba ti yɛn primaries a ɛsɛ sɛ yɛde kyerɛ atwerɛ no akenkan no yɛde nyinaa bɛbrɛ yɛn mpanimfoɔ a wɔwɔ district yi mu no a wɔbɛkyerɛ baabi wɔ hɔ a yɛbi national service foɔ ɛbɛba nkuro nim na wɔbɛboa complementary education agency yɛdwumayɛfoɔ no a wɔbɛkyerɛ yɛ maame atwerɛ akenkan books ne adeɛ a wɔhia biara no primaries no wɔde bɛba ɛna na kwan yɛfa so bɛbɔ ho dawuro so yɛ bebree nsɔrensɔre yɛduru so a ne maame kan sɛ yɛbɛkɔ nsɔrensɔre yɛbɛyusu information center baabi wɔ hɔ koraa no a yɛbɛyɛ kasa no agu pen drive so baabi information center wɔ anɔpa wɔn bɛbɔ ama obiara tie bi kyerɛkyerɛ ne adeɛ nti dwumadie ne deɛ wei ne deɛ afei ne ahyɛ aseɛ na ne nkɔnkɔnsoɔ mu no yɛbɛba nkuronkuro nim na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ fa ho biara no so yɛayɛ afa ho ɛdɛm ase sɛ yɛka community of excellence a ɛyɛ adwuma baba na ansa na saa program biara bɛba no because meyɛ ɛyɛ retired accountant wɔ GS na no sɛ Kweka Waikabai ɔwɔ ne budget a ɔde ba for this program ɛna menim gallop sɛ a wɔkae no so saa na mesrɛ bisa sɛ sɛ adwuma ɛyɛ soro no so sɛ yi ɛyɛ you have any motivation ɛyɛ for the stakeholders ana the question sɛ ɛnɛ de ɛkɔ so
ɛbɛboa yɛn daakye bibi no ɛyɛ asɛnniwa yɛ kawaabo asɛnniwa yɛ bɛka spiritual baby dwumadie no ɛkyerɛ mu sɛ mmedi turo no ɛbɛboa paa wɔmmɔde ase sɛ mɛni mpanyinfoɔ na matwe wɔn de akɔ gɔmɛnt wohwɛ baabi a mewɔ no ɛyɛ nkuraase na baabi wɔ hɔ a nokwa so ɛbɛn hɔ na mebɔ agorɔ afa ɛwɛ mu kakra so kɔmɛnt kakra nkɔla a wɔwɔ kyɛ sɛ nkuraase wa asɛ baabi a wɔwɔ nokware na awon kosu ɛsɛ nua ɛsɛ wɔde nam hɔ ɛsɛ adesua wo biribiara ɛnɔ dabere ɛyɛ ayɔ na mbɔ saa koro ya ewie yɛ na ɛbɛyi asɛ ɛbɛtumi ahyɛ bibi ase kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa ɛnfra ɛnfa na baabi awowɔ ɛne baabi a mmɔfra no bɛyɛ ase yɛ wɔ su na sábà bɛyɛ wɔ ase na baabi a saa mmɔfra bi mu wɔde fɔ ɛkɔ bɛyɛ wɔ ase na ɛyɛ wɔ aketewa. It's more than 2 miles. I will share with Frank West. Some woman share age as now to be and call. I am. It's now what they are open for an of us. Then you say, I was sitting there and money allowed to have a one, everything ashes. And the people who are for my young woman or what says all their money assassin. So that they are going to ahyɛ yasɛ nyamɛ from A to F to B to kra mofra no ɛde bi wɔn a wɔn mɛma yɛ yasa na wɔn atena so na wɔn ni ade baako a na amesan yi wɔn sɛ nyamɛ ado na yɛn ayɛ mɔ ɔmo ne ko ne nya saa de yi ma wɔfrɛ ya asɛkyerɛfo so bɛyɛ nti na bɛyi bi mu a ɛna nyamɛ ako ɛnɛ sɛ tibɛ di aba so a bɛti abɛ. And it's necessary. Yama because I'm not because we share the addition of the two Malaysia. That's all we need to pass. Now, so you have fire engine. Now you're very free to have one. And yeah, you have to you sorry, you have to say, do you want to and they see the better to happen. I say, you have to say, if you have so much and you're more nice. That's wrong. Say, moment see, then and I'm saying I said the aspect. Let's go with the I said, yeah, this is everything that. Yeah, everyone, the guys are also back and come to one. And then we share second brass land. The guy who was maybe you walk and get one away. Like a better moment down the woods, yeah, and we have to travel to the the American says in the library. They are beginning of the on Macaposian and then we died. The friends said, internet and answer. Technology. Now, the one that will be mouse and the computer. Most of them. Next, will be. Wọ́n sukuu wa wọ́n sukuu bɛ tigɛ dɛ esi awo ni yɛ bi se yɛ bɛ ya wọ́n bɛ tigɛ akɔ ɔka yɛ esi yɛ yɛ ayɛ ɛfɔ ɛfɔ ati baako eti yɛ bɛ sɛ se yɛ ɔmo ka yi yɛ bɛ ɔmo ase ɛmɛ wɔn bɛ tɔ wɔn yɛ akɛ ɛdura tuba se yɛ bɛ ya laibiri yɛ bɛ se yɛ wura esu ayɛ ɔmo ase se yɛ yɛ kɔ fa so ti bɛ si akɛ ɔmo bɛ tigɛ akɔ ɔka yɛ ɔmo ase yɛ bɛ ɔmo ase. Ne nyinaa fɛ education anaa mi bɔ a. Yeah, education and moral issues. And these are the two that go together and we are seeing friction. Because your moral, is going down, it's affecting the children. And ligina kwaba na besi na nanum so awofo so a teacher for so. And yeah, complimentary for a yeah, serving. Ya say, you better say, yeah, school dining aba, library aba, level I say. As far as this project or program is concerned, I said, if you say, yeah, na name, na ebetenas. Ghana Education Service, Directories on Beba Ababe Yomudi.
But when it comes to community engagement, yɛbɛdwendwene okuapemman anaasɛ akuapemman amano kurom mamfe kuropɔn yɛbɛtena ase as committee because yɛbɛte committee and it is the committee that is going to talk and decide on these issues nana even though ɔnyɛ yɛasɛde sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛba bɛsi classroom na mmom we are going to be the channel through you to send say committee ne tena ase no yɛhu sɛ mfie mmienu etwa mu no nanka yɛwɔ library bi nanka nkwalaa no ɛnsɛ sɛ mbɛkɔ ayie anaa mbɛkɔ ayi no nanka ɔmokɔ ba ɛnam sɛ library no agu ne nti no ɛnɛ nkwalaa no yɛhu wɔ wɔ street mu nti amagyehya na ɛkɔfɔ ɛyɛ yɛ concern anaa meboa nana no ɛyɛ yɛ concern nti in a way no nana ne ne mpanyinfoɔ ahu sɛ adeɛ wei a ɛnim anaa wei a akyea nti no ɛna ɛyɛ affect yɛn education ɛna mmanfa to mu bi sɛ nana bi ne ne mpanyinfoɔ wɔ Ghana ɔba minister ɔmo abɛsɛn rio nana no mbaa ne sɛ yɛbɛ abɛyi kyikyɛni bi adi nti they were coming to protest ɛno nti na ɔmbaa yɛ nana no bɛtutu ɔmo ntoma fɛfɛɛfɛ ɔmo aba ɛni minisa bɛbɔ nkɔmɔ ɔmo mo sɛ ɛbrɛ a papa ne baa yɛ no adesua apagya ne results nkwadaa no ɛɛkɔ so na emu ɔmo ate wɔn from ɔmo sɛ ministry no gs baa bɛyi saa ɔpanyin no afi saa kuro ɛno deɛ minister ɛno yɛ no ɔbɛkɔ ntɔ eti you know sɛ mpanyinfoɔ no atena ase wɔn they have been monitoring the progress of their schools within the community and they have realized say papa asomasi baayɛ no nneɛma mu asesa yɛnim sɛ ɔyɛ wei ɔkyɛne nkwalaa na ɔyɛ wei nneɛma bi a wɔde egu kwan mu nti no ama adesua no asesa ɛwɔ mpɔtamu nti sɛ minisa wobɛyi n'adidi a wode yɛsrɛ saa bere de gya no ma yɛ ansa until sɛ wobɛyi obi te sɛ ɔno aba abɛsi n'anan mu te saa deɛ ɛyɛ ma ɔkwan yɛn nananom yɛakasa nananom mekam kyerɛ wo minisa mfa ne sa ankasa wobɛyi ɛyɛ ne fɛ ɛyɛ n'ahohoaho ase nananom ankasa tu wɔn nan aba na wɔn nea ɛkɔ so na wɔn ankasa ho sɛ saa ɔpanyin yi nneɛma a ɔde egu fam ti yɛyi na ɛbɛha yɛn no yɛ ma ho ɔmo bɛ de wɔn bi sa deɛ bɛto mi nsɛ nti sɛ yɛn nso yɛhu sɛ yɛ sukuu wɔ yɛ asɛ nkwadaa no sɛ wɔn nante akɔsɛ ebi a minisa ɛkwan no koraa no ɛnam sɛ ɛnyɛ wɔn kwan ɛnyɛ wɔn adwuma na ɛbɔ beebi a wogyina ebi a nka wobɛtumi akasa mu a ebi a nka minister for roads bɛboa yɛ kakra anaa transport bɛboa yɛ kakra ne anya car bi there are so many things a yɛbɛtumi ayɛ anaa proposals a yɛde ba so far as it will go to the interest of our children and our education anything that you will propose meaning say within the powers of the minister and the Ministry of Education si yɛbɛtumi nko adeɛ a yɛbɛtu ho anamɔ ɛno nti ɛna yɛhia mo na ɔpɛnifo na osi kan yɛn nkanfa yɛn ho deɛ ba defa yɛn ho paa because we will be the channel because we are going to be very very closer to the community and every household in the community nti yɛbɛtumi ɛde akɔ ɛda mo ase. Saa bɛ bi bra Papa present kan sɛ ɛna ɔbɔ aba asɛ ɛdɛ de yɛbɛhyia ɔwɔ sɛ ɛdɛ na kan sɛ yɛbɛ bi be adwuma no bɛbu abɔ maafo agye bebree bɛfrɛ maafo ne kasa wɔ program yi ho anamo a ɛsɛ yɛtu na ɛn sɛ saa anamo no na ɛdɛ de abɛmu a ne yɛn nyinaa bɛhyia ha na mo na ka sɛ mo bɛ na kasa yɛ ne wɔ na ka mo de abrɛ ne committees na yɛ lɛkɛ ba yɛ fa so
I'm say, kind of say, best of another time. And then I'm ready to go with the magazine. Yeah, or how you are going to best of that's what I'm about. Now, why you be a the other say, but the two are so. About the content of education. Content. I said, education, yeah, you know, as a baby. I didn't think of it as like I said, they are friend. Now, none are granted or factories in the beginning. Come with that oil, Ghana, and you get it. Fast food, where tax. Manufacturing, where matches. They are very. And then, about the same. Those are universities here. What do you want? The two. And then we have over 40 universities in Ghana. Toothpick, right? Poko Tamapota. I second-hand car, accident car. There, second-hand car. They say, young cars are parking to the second-hand figures. About the same. And so we have lots of universities. So after education, and then we started. We started actually. About the same of those days, we had factories, no. So I can engineer for the account, let's maintain. And then we have. And we have all these schools, all these technical blessings in the country. And no never concern. Say, yeah, you have a class. Yes, show concern. Say, yes, education. Not say I've read the content now. A better video, I think you're better. Yes. Yes, almost said, will be propagated. On your lawyer, go ahead. Ask. On your lawyer, go ahead. And now say, or a businessman here, or no, or nem to or nem to or crack, or the queen of the bush, or nem fast one of the bottom. You see, we are here, but one say, as I said, it's American, the business show. They are started to it. Yes. Now, the person can say, oh, what that? Now, content, you know, you see, content, things that will, about production, things that involve people producing things. I don't know about that. Now, you produce yes, yes, what about the VAT there? But every woman, she, everyone, or better VAT, you know, they are no use ties now, or tubers. 60 years ties of Ghana. About 2024, and they are it's a best say what's a way better. Say in school, you say materials for teachers, materials for what is nothing. Now, I'm China. Never warrior. Just a credit. And then he could watch over. Young of Frank, to swap, or Piazza Son, what's all we hate. No, to the ground, to the crowd, and then nothing has happened. And should form part of me. Oh, now you're not as a bookish. Yeah, you will have a class. I can say yes, or when you're 100 in the year. They say, what do we have to do? Factory very bad. Now, two factory over here, we did not do, and never send. And so, Kumasi, and yet, Kumasi, invest. And yet, what is happening? And you must say, who might content, say, I'm fire your then you have a na Ghana will be said the idea that actually the better things. Na motivation of
depending on activity koraa yɛbɛyɛ no yɛwɔ ho ayi a motivation ɛba na nana yɛda ase paa waka nsɛm paa nana ne mepɛ sɛ ɛnɛ medan ne mpani ma me kwan a medan ne de ɛne sɛ saa nsɛm a wɔrekan no Ministry of Education ahyɛ ase sɛsi a me ne wo kasa yi yɛgye tom sɛ ɛberɛ a aban wei baeɛ yɛn curriculum a yɛyusuo no a ne yɛ objective based asesa no a sɛ sɛ yɛwɔ standard based curriculum ɛno na ɛma ɛnɛ mmɔfra no adekyerɛ no emu asesa anaasɛ si a me ne wo kasa yi sɛ wohwɛ a aban no de biribi aba yɛfɛ ne STEM education a ɛyɛ science technology engineering and mathematics wohwɛ tv so ne nneɛma a ɛrekɔ a ɛnɛ yɛwɔ asukuufoɔ a ɛnyɛ mmarima mpo mmaa wɔn adwuma hyehyɛ play ne kɔ efie kɔ bi kyɛ si a wokɔ internet so a wobɔ a wobɛhu saa asukuufoɔ yi ahyehyɛ drones a ɛnɛ yɛwɔ Ghana school a wɔn ahyehyɛ drone a drone no tumi kɔkyɛ nnuro te sɛ deɛ yɛkɔfa baa yi bi nti aban ne bɔ ne ho mmɔden paa wɔ saa nneɛma no ɛberɛ a akwanya ate sɛ da biara Ministry of Education akwanya no wɔkasa ɔse yɛwɔ 21st century 21st century no sɛ yɛde yɛru biribi da biara wɔka sɛ aborɔfo nkɔlaa no ɔmo nkyɛn Ghanafoɔ na mmom yɛfa nteteeɛ so na yɛsesa ɛkwan yɛfa so sua adeɛ a enti na yɛsɛ yɛde adusua no ɛsa ɛba fam no sɛ nananom ne kuro no nsɔ adesua mu no ne nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ a aban no ahyehyɛ ne Ministry of Education ɛde hwɛ sɛ saa tete nsɛm no a woka no sɛdeɛ yɛwɔ nneɛma bi ɛtumi yɛ no ɛde ɛtumi yɛ ɛna TVET a woka ho nsɛm sɛ nɛ wokɔ TVET schools no bi a yɛwɔ ATTC yɛwɔ Accra a asukuufoɔ nkɔlaa na wɔn sɛ da kɔtɔɔ kaa bɛsi hɔ sei a nkɔlaa no tutu kaa ne nyinaa gu fam saa hyehyɛeɛ asɛm a meka nyinaa wɔ documentary a wokɔ internet ayi so a wohu ɔmo de ɔmo sɛ ɛyɛ nneɛma soronko koraa a education no aban wei a na ɛwɔ ma wasesa nneɛma mu paa wohu sɛ deɛ ɔmo yɛ ne boa ɛnɛ wokɔ baabi a yɛ system ne adeɛ a bɔmɔsu ne adeɛ a ɛnɛ yɛn school so yɛkyerɛ robotics na yɛkyerɛ nti nana aban no yɛ adwuma na sɛdeɛ wɔkɛn no yɛn na duru baabi a yɛn na ɛhyɛ sɛ yɛbɔ ne dawuro deɛ wɔkɛn next time sɛ yɛbɛhyia sɛ yɛ a yɛba yɛ afidie bɛba sɛ na yɛ show bi na Ghanafoɔ nkɔlaa kasa nneɛma a ɔmo mu nsa yɛ no na yɛhunu nti nana yɛda ase paa yɛde bɛkɔ na mmom yɛn moma sɛ sua asɛm deɛ yɛahyehyɛ bebree nti na wohwɛ a complementary education koraa aba no a ɛnɛ nkɔlaa a ɔmo ɛsɛ obi wɔ hɔ a na kò gyae sukuu no wɔtena fie wɔni akwanya biara biem aban no sɛ daabi complementary education agency saa nkɔlaa no nyinaa mo nsa nkɔfa hɔ mo na mo mo nteteɛ na mo nsa mfa mu wura sukuu mu biem ɔno ɔbo asɛm na ɔreka no wɔte ha na yɛne yɛ ayifoɔ no mpanimfoɔ no a wɔ eastern region ne kasa community na ɔmo ni sukuu no me maame ɛka sɛ yɛwɔ nkɔlaa a ɔmo nkɔɔ sukuu ɛna obi kɔ ogya yi a ɔmo mfie no yɛ 8 to 16 saa nkɔlaa no yɛte class bi a yɛfɛ no complementary basic education CBE yɛde ɔmo fa nteteyɛ mu yɛwie a ne yɛ transition wɔ ɔmo nto ohwɛ a ɔka sɛ yɛ transition ɔmo from class 3 ɛkɔpem JHS nti wei nyinaa yɛ dwumadie soronko a abante honorable mpanimfoɔ no bɛgye wo number na baabi a community na wɔka no wɔn ahwɛ mmoa a yɛbɛtumi de aboa na saa deɛ nso fo ntina na yɛda ase mmom dwumadie no deɛ Ministry of Education no ɛne aban no asesa nwoma asua mu soronko koraa a yɛdi dwumadie soronko ɛne sɛ wɔn a gyina ha yi wɔn a ɛni ɛni sɛ yɛ ɔkyerɛkyerɛ akyerɛ wɔ level saa university mpo na mekyerɛ wɔ ɔda ɛno mpo university colleges no akyerɛ da abaa bi nipa
na nokware yɛ baako pɛ da biara mepɛ de bi a mopɛ no asɛm ɔkasa a asɛm ɔtaa ka ne sɛ nokware yɛ baako pɛ yɛka nsɛmfɔ ho asɛm na sɛ woyɛ ɔwofo na woanyie anto woa wo so na woanhwɛ anhyehyɛ biribiara amma wo ba a ka kyerɛ wo pɛi sɛ woyɛ sukuu gyina awofo so challenge yɛn a yɛwɔ he ɔwofo biara a ɔwɔ pɛpa ɛma ne ba ɛna ɔwofo biara na kasa yɛ discipline ɛwɔ n'abrabɔ mu ne ba kɔ n'anim saa onipa ne mma wɔkɔ wɔn anim yɛn mu bi wɔ hɔ a yɛn agya no ne yɛn ka no ho ankɔ so nanso ɔpɛpa no wɔ hɔ ɛno nti sɛ wɔka sɛ wɔmfa bibi mmra na tikyafo mfa mu adekyerɛ a wɔn nini wɔkɔ mmɔden a de bibode no ma yɛde kɔ all levels wɔn ha de m'ani ato fam ahwɛ ade bebree baabi a wɔwɔ wɔn kwan m'ani ato fam ahwɛ ade bebree na nea mehu ne sɛ parent biara na ankasa yɛ discipline na education na sɛ sukuu a yɛka ho asɛm no ɔmfa ɔpɛpa nso mu no ɛno na awie na ne nam si ayɛ ɔpɛdiri bia a ɔwɔ ha a ɔyɛ discipline na kasa na abrabɔ ɔyɛ discipline na ɔwɔ bia ɔwɔ pɛpa ama adusua sɛ nipa no hwɛ wɔ ha ɛno nti yɛbɛkasa bebree yɛbɛkasa atia policies yɛbɛkasa atia ban yɛbɛkasa atia tikyafo bi nyinaa mu no kɛse a wɔm yɛ akasa nti awofo yɛn a yɛwɔ ha nyinaa yɛ awofo mma yɛmfa to yɛn poma so sɛ ɔpɛpa no wɔ hɔ sɛ yɛbɛboa yɛn ba na yɛakasa abrabɔ mebisa sɛ wiase nyinaa na sɛ ghana ha nyinaa mmɔfra nyinaa na sɛde ho ayɛ mana mmɔfra nyinaa na wɔnom bi ana mmɔfra nyinaa na wɔyɛ nneɛma bɔne anaa yɛhwɛ ofi a saa nipa no fi yɛhwɛ wɔn a wɔn abrabɔ ɛkɔ anim ɛne wɔn a wɔn mmasua ɛkɔ anim yɛhwɛ ofi a wɔfi yɛhwɛ awofo a wɔkura saa ba ne nyinaa gyina n'akyi efi na ɛrekɔ sɛ yɛde to yɛn ho afi sɛ ɔpɛpa no wɔ hɔ yɛbɛbua mmɔfra no na yɛn ankasa yɛn abrabɔ yɛde atetew yɛn mma a ɔwofo wada na ɔba ne nom abɔnten ofi papa biara mu saa ne wɔ wɔn ha ebi wɔ asaa nea ɛkɔ so nyinaa saa mmɔfra no wɔnyɛ nkokoro kɛse ma saa nsɛm abie ɛna mebe bi gya policies yɛbɛtumi aka ho asɛm content yɛbɛtumi aka ho asɛm literature yɛbɛtumi aka ho asɛm na ne nyinaa mu no woyɛ ɔwofo na wɔ kɛka na wopɛ sɛ wɔboa wɔ ba a wɔba bɛkɔ n'anim wakasa asuba nso dam ase wɔti ase a na ameyɛ education na mfiri mu ɔbɛboa education problems no yɛ countable bebree kwa na ade a ɛyɛ problem wɔ pamfria no ɛyɛ problem wɔ ɛnti sɛ yɛtra ha na sɛ nsi yɛbɛka yɛbɛka na bro to wɔkɛbɛkɛbɛ sɛ obi sɛ library wɔ ɔmo ne library ɔmo ne computer mimi hɔ no fourth level yɛwɔ computer lab kɛse a ɔmo ne bɛyɛ maa yɛ yɛwɔ library kɛse na nkɔla ɔmo kɔ thirty days is a different thing and then that is another thing so you take a cell computer you have computer you have computer all you see ɛti nsirɛsɛ sisi a ɔmo baako ba yɛ na sɛ na bɛka yɛ problem a ɛwɔ ɛkura wɔ ɛkɔ ebi a yɛ wɔ ha la ebi hɔ nti ɛbɛ sɛ sɛ ɛyɛ de bia na ɔmo abɛsɛ wɔ ɔkura sɛ maa fi ha na
frɛ yɛ aba because yɛ individual asa yɛ obi afiri kurom na ɛba sɛsi abɔbɛdu ti nkɔn sisi a na yɛ frɛ awofo ba ɛhɔ na mbɛte wɔn so wɔn ha because mi ma nya opportunity do de na engage wɔ so much no matter sɛdeɛ obi ka sɛ mmayewa no ɛde nkuwa no wɔn ɛda nyanyi wɔn kɔ wawo ɛyie wawo mu nyia bɛbi si firi abayewa sɛ ɔmo hyɛ fila ɛwɔ ɔkuro mi hu sɛdeɛ kɔ wɔn tumi yɛ akɔsi na osi ɛna nso mɛtwa mu eti wɔn yɛ wawo yi ka wɔn bɛ sɛ wɔn adɛ mo ayɛ di ma ko di abayewa ɛnu na mi yɛ sɛ ɛbɛtumi because mo ne eti ka fɔ esika mo ne eti ka fɔ ne ti ayɛ ɛpɔtɛ mo nyinaa ti ka fɔ ne ti ayɛ o kan o problems o sɛ yɛ wɔn a na yɛ parents eti bi fɛ parents ti bɛ ka wɔn problems na ɛsɛ de sɛ mo ama sisan sɛ ka kɔ fa na sisan na mo bɛ kɛ sɛ pa bɛn so ɛna yɛ fa ɛyɛ education no ɛbɛkɔ so eti bɛ sɛ mo sɛ mo bra bisua so mo tu bɛyɛ na yɛ de yɛ ti a awofo ɛyɛ involved because sɛ woba da mu ɛyɛ owu yɛ sɛ free education free aduane nyane nso nkɔla no bebree hɔ a wɔn fi fie kora bɛde sukuu no wɔn ni ɔbɛtena saa wɔn sɛ director ɛbrɛ a yɛkɔ yɛ saa ɛyɛ wɔn kɔ ɛtɔ wɔn bi na ɛhɔ no nkɔla bɛ sɛ about 300 wɔn ni wɔbɛde na wɔte bɛyɛ ebi ɛsɛ sɛ ɛbɛn ne bɛtɛ kɛfɔ yɛ ma wɔn ebi ato a bɛ bɔ like asa na wɔn yɛ ɛbɛ eti problems no ɛwɔ hɔ wɔn start yɛ no wɔn ma nsi bibi a n'aka no yɛ yɛ na dɔn de yɛ poverty na poverty as we understand it poverty as poverty the reaction to the reaction poverty ɛwɔ mele bi sɛ paa eti all this good thing na bɛfɛ wɔ kɔrakɔra no sɛ wɔde ne yɛ parents no a wɔn yɛ peasant farmers wɔn yɛ peasant farmers ɛyɛ ɔba ha baako ase yɛ a etu a sɛ problems na ɛwɔ hɔ no ebi ni wɔ kɔs ɛha sɛ akwadaa bi wɔ hɔ sɛ ɔkɔ ase na ɔnya kɔ ɛkɔ wɔ sukuu mu a parent ɛsɛ sɛ ɛha no pay wɔn a yɛ wɔdɔɔso eti sɛ parent no ekyesi apɛ baabi ama no ɛbi ne ba n'akyi apɛ sɛ ɔnya pɔtɛ ɔbɛyɛ yɛ hɔ deɛ ɔba no ɔnya pɔtɛ ɛyɛ ɔno a ɛyɛ ne problem ayi ba ɔnya pɔtɛ eti bi sɛ mo yɛ kasa kata bebree yɛ ka kuro fi na ahyɛ wɔn yɛ hwɛ bebree ɛbɔ ɔmo so ɛyɛ nea kini sɛ ɛyɛ nea sɛ mo tie kɛkɛ na sɔfo fi mo mo sɛ mo mɛ na mo ma nama nana akasa korakora sɛ nana yɛhyɛ mu koraa sɛdeɛ mede kan kaeɛ wei deɛ yɛbɛbɔ ɔkɔkɔɔkɔ na ɛbɛda a ho ani kyerɛ mu adwuma nakasa no ɛwɔ pɔtɛpɔtɛm a meka sɛ yɛde hyɛ mu kuram a yɛbɛba wei no yɛ community of excellence ɛno no wɔn a schools na anaa communities na yɛaselect no ɛhɔ na yɛɛbɛ aside that yɛn complementary education deɛ sɛ ɛyɛ community of excellence o sɛ ɛyɛ deɛ adwuma ne sɛ yɛbɛba ɛbɛhyɛ so ɛno ayɛbɛyɛ adwuma nti abiri ne abiri biara no mohwɛ yɛbɛba nti yɛhyɛ mo kwan sɛ those schools that have been selected no communities na ɔmo wɔ no yɛbɛba na yɛne mo abɛtena ase ɔpɛ ɛtɔ kasa about technical schools ne deɛ sɛnea aban te sɛ ahɔ na n'ani wɔ yɛnhu no sɛ obi anya kwan ankɔ secondary school nti ɛhɔ no yɛ the other option it is no more the other option ɛnna nyɛ wɔn a wɔtie wusu na ɛwɔ hɔ nti sɛsi ano ɔyi ɛm sɛ TVET service ɔmo de nhyehyɛ bi ato hɔ ɛm sɛ my TVET
my something. There's something I program bi ɔmo yɛ a ɛkyerɛkyerɛ sɛ in fact aban man nyinaa ɛkɔ wɔn anim because of TVET. Na wɔn ɔmo nim adeɛ no koraa wɔn ɔmo kɛseɛ. Eti no asesa saa ntoma na de fira TVET ne technical schools na asesa koraa ɛnɛ nipa ɛmakyɛw ansa na ɔmo wura. Eti yɛ kasa no ɛbɛ ba ɛwieɛ na yama nana ɔsan ma ɔsan sɛsɛ ho abɔ ne tɔfo pra ɛde aman na yɛ dance. Awofo tikafo assemblymen mpanyin a yɛhwɛ no nana yɛ Madam Pirasa ada yang berkira mengenai asli apa yang ada di mana. Then broadcasting and expected within the shortest possible time. More the regional director and municipal and district director various some programs, some plans. Cluster of schools there for education. Clusters from the communities are what form in each cluster. They probably go there and engage with the center to go to each community has its own peculiar problem. When we go, and so that it won't be a generic discussion says one camp fits all. There's a particular issue or there's a particular issue to months. If you are a very run, but if you are I think I'm speaking for parental involvement. Awofo, Jim Papa. Na me de na me kase. Menena ya me papa. Papa school. Nikunu we na me papa 8 years. Na Miss Wow be given for the 10 years. And then nikunu school na ɔhwɛ sɛ ɔbɛ papa mesiwa no wɔ school mesiwa kɔ every girls ɛnyɛ secondary school every demonstration board girls board na ɛsiane sɛ ɔyɛ single parent ɔyɛ ɔwofo nafo a ne kunu awu na ɛsiane sɛ ɔhwɛ mba na ɔnni bi obi ka asɛm sɛ ɛsiane sɛ obi a wɔn kɔ sukuu dɛ ɔfo sa adusua ɔmo nkurɔfa so no ɔnante mafia na wakɔ anim sɛ sika a ɔde kɔ akɔma ne ba no ɔde fa kaa ɔnya bi bɔ nti ɔbɛnante hɔ na ɔdi akua a wakɔgyina baabi ma ne ho fifiri nyinaa awo ɔpepa ne nan ase na ɔde sika na ne ba bia no nim sɛ ne wuna no anante hɔ ba ɛna sɛbi ne na amansa ne a bɛyɛ director of nursing services yɛn nyinaa papa bi na bɛ 15 years ɔno ɛna ɔhwɛ very many of us nti mɔrekan awofo ɛsɔyifo ne school board of directors education board yɛyɛ intervention bi and I'll cite it as an example yɛyɛ intervention bi a yɛpɛ mmɔfra bi called a technical institute or CTI, Design and Technology Institute. One man state of the art technical training, which is precision welding. What we are, what we call oil and gas industries and mining companies. Because a welding, mining companies, oil. Gas companies in the industry, so what we see as a one repair works, welding, and it's so state of the art. The bill was about $10,000.
but one of the that which between 90 and 95% scholarship. Until 95% scholarship, instead of $10,000, you'll be paying about $500. Monetary 10 Ghana cedis, into a 6,000 Ghana cedis. You believe it? Why, yes, I will phone I hear some we used to know what was the first day, about 10,000 Ghana cedis, initial startup. You can imagine, say, we'll be out to feel now we buy a man, now they start up the first year 10,000 Ghana cedis. So, on the 2,000 bread, Nina, and the media, that's all the academic blue time, you can imagine. Even to try to get some of these parents to come over, na yentrance na wombano, ye inkitaho, ye for the coordinator, obey ye, Inti, Mama was from Castle. Free education, up for Nipetima, I am say free as a parent, there's absolutely no responsibility on the bed. A bank was a free who a sort pencil plan about Opusuas or of course I say Abanda Uchiaman. So a certain sense of entitlement, a certain a year award, and no possibility in Yanni. And SMC Sayaba, Titafuayaba, but also in Shia, young family. And in fact, educated, I want to know what you several one or but I will tell you that yet one Cassandra won't say, Subsidy, I'm from one shows a woman. One I want to be and walk on number. I was said primarily unfortunately, say Mufana Yeya, Asudino, a better or Magus. Until we watch your dear enough for school, where you now be an idea what the word Tamasa will be meaning to go her, a year that go her. When we are well, say, what's the top? Na diksi akimachia wabia adibechina kwa betam ka send the uploading na we say what you nobody san mufrano ye wanga wufu anti actually of course you go her na fear the do the but we have challenges that primarily are on the parents. And I said, as we go, sorry, Adayasi, people in Yasi, Nipesia, when Yasi, committees that eventually, your country, I would say, every opportunity we get, your model, they treat hard, truth be told, you're not really aware of what responsibility lies on him as a parent. Now young woman they are the Bankasa, they are sure in Brazil. Now you can they are surprise what will come. That was it. But I do believe say public and that's sometimes the now of grab Frebi STEM just encourage them. Na number 2 could do baby. Essentially, I feel now what the Tokoa Abetata Bema, the Soria Mede Abufano Babo, actual, now maybe I'm going to my family.
Right. And some of these things is just to encourage the man. Only about sorry. Come on. If you talk about a parent who is a single parent, are always so desirous of seeing a child progress. Famous. One papa, but modern Monty, your honor, so if you get some science inclined students be na some program, you know what, I propose that as a friend of mine, we selected them from the school out of the end of Methodist unit was selected, and they needed to have a passport done for her. Single parent, okay, broadly, and the bank, okay, and also now what name Nema Wabeto. This lady followed the panel progress. One year death certificate, digital death certificate. This man followed, paid money, what have you. And she said, she got the passport. The academy, or Madame, Madame, oh yeah, you know, what the lady, what the wow to the German, and everything. They are other call Abuchizo, a wow. That's ministry work. That was last year. Now, and then I was very one, but I'm going to be there. Young and found Papa, and I am a Lucica, and now Lucica. Irrespective of where the child is coming from. So I'm friendly to the Moses of the Shian. Now I will forget time each year. I will say, you're one up now, so open it. Now, he was just a step away from getting to the United States. Opportunity be by. Nana this has secretary and he said, I'm afraid I come. And Palani and Palabia and I asked how we Yapa or Florida. Afro American, Maya or Bow, educational materials may be by one. And he got to a point I hope so I didn't from in the stem. America, what it is, and in Colombia for about 6 weeks. It's here and I'm so reasonable of Frebia and Nimbo, a war, a Captain Member. It's here the grand account. They say, they pay a passport about it. It's Friday and I give a ministry. Nana, Eliana, or my opera. This is what Nana community can do. That means I'm afraid of it. But of community. Then so now senior our friend modern parents modern home effect now we need said that akole piano be retreat or one kasa and far assembly to them also or free or bank and one back on men when na or be office e dey go over na be go na or follow up it's even the say na adie we unfortunately my friend brother ba say omo be kono na abeng Christmas. Now abeng Christmas. Na Christmas no seven pala aye no ko abuchire. Yen yina the whole weather around that time. Now we didn't want them to have that first experience. And the organizers now mama nya say or mama tia say send it tie bia this year. Na be adoma omo be na ebaswa enim say ye be mana ko na na ya mo kai 2 minutes na wo mo wa buchi so ebaswa ye be ma ko na ye enim say there are so many other opportunities ebeba se pa kwa dia na se find out what I didn't na yenti emfa nti ye di kan peda na na ase ye fe pa na kasa de gine am se na ye ona na enye na wo fi de buchi na sa oyo nyine na abufra ne ye na na ti dia jina
nyinaa na mu pushi abofra yi eti abofra yi deɛ mmea bɛfa ato ne ho so sɛ ɛyɛ me project na yɛahwɛ na yɛpia ɛne others a ɔmo wei wow ebia na mekae wo ne nyina obi a bi na mefi mehyɛ me classes Vera maame mede ade hyɛ wo nsa mede ma wo mede ɛbi bɛtumi na mmɛmmɔ to da na ma afɛ ase ɔno ɛnyɛ ɔno a na wokuta saa passport na bɔ mpa yɛ wusu sɛ program na yɛpɛ sɛ ɛmmra so na mɛpɛ sɛ ɔbɛkɔ afɛ wate yɛyi ma situation wokɔ church hall na wokɔgya wo national ID card wawu nti ma wotɔ kɔ nakɔfa mesrɛ wo a nakɔkɔ ne wadeɛ national ID card safoɔ bɛna nti yɛbɛtwa mfoni no ɛwɔ abɔnten nti nananom atam